Wante sɛ Agrada de 8 motos, 2 cars ɛkyɛsi me me car from Kokobite to Dakoma Junction. So there is a difference between the saa case no o, ansa na difference between the nakedness case. Enti ɔde ɛkyɛsi me from Kokobite paa me korɔmfoɔ korɔmfoɔ me ti me car mu na yɛde aboɔ fii me de pictures no kyerɛ wo hwɛ me tirim. Deɛ nti a ɔde sika no maa me sɛ memfa nkɔma Kwaku Anan no ɛnie. Kwaku Anan frɛɛ me. Na Kwaku Annan ka kyerɛɛ me sɛ, sei ne sei ne sei na ɛrekɔ so. Ɛbaa sɛ Honourable Kandeh Akopreko Agyapong pɛ sɛ ɔ expose Maame Agrada. Cause na wɔn ahu sɛ wɔn nso so wɔdidi didi bɔne bi hyehyɛ kokoa mu a, they wanted to bring it out. Okay. Ɛna Kwaku Annan kɔtee ho kyerɛɛ me. Ɔde maa me wieɛ no, ɔde ɔka sɛ memfa nwie no, ɛna me nso so metoa so sɛ mekɔ Prampram, baabi a me start me new church. Mekɔ hɔ. Nti saa Wednesday no ara nkurɔfoɔ nan kɔkɔ tena TV so sɛ Maame Agrada wo sika no a wode ma apia bibi kaa sɛ ɔmfa mmerɛ me maanye wontumi mmra ɛbɔ me me soso me firi prampam bɛdu na Agrada so so te TV so sɛ me na mebɛkaa sɛ kwaku anan kae asɛe na kwaku anan sɛ ɔpɛ sika akɔ akɔyɛ ne kaa ɛna ɔno ɔma me 100 million sɛ memfa kɔma kwaku anan, mamfa sika no ankɔ no makɔ akɔ akɔdi. Ah, maame mi a mema sɛ wuwu no a woyɛ bɛgu anim ase a mema sɛ wuwu no, ɛne kɔkɔ sɛ metiri kɔkɔ kyerɛkyerɛ mu sɛ woankɔ kyerɛkyerɛ mu back ankyerɛ deɛ reason why nti a de sika no maa me a, ɛne saa sika no memadi memfa ma wo. Abusua, sɛ yɛyi November yi a yɛwɔ mu yi firi mu a, na kyerɛ sɛ December bosome baako na January nti aka bɛyɛ bosome baako pɛ ne kakra na afei NPP foɔ agya ɛbɛ o agya ɛbɛ o na agya no wanya aba abɛduru na afei wɔn akɔto aba na yɛahu nea wɔba abɛdi party no anim. Na sɛ yɛbɛhwɛ a, aberɛ a na primaries no wɔn de date no baeɛ ne campaign no hyɛ aseɛ na na aspirant no obiara ɛrebɔ ntoa no, na adiyifoɔ no nso deɛ wɔn deɛ nam nkyɛn ahyɛaseɛ na ɛrekame ayɛ sɛ nkɔmhyɛ no nyinaa no rekɔ de ama Honourable Ken Akompreko Agyapong, nanso obi nnim nea asi, sɛ sunsum fam nneɛma bi akɔ so asɛe aka kakra na ɛberɛ no aso no, nkɔmhyɛ no nyinaa adane de akɔ akɔma Dɔkta Mahamadou Bawumia. Ɛno ama Ghanafoɔ bi rekyerɛ sɛ nea ampa Dɔkta Bawumia na ɛbɛtumi ayɛ President no. Me ne wo kasa yi, Apea Beblecau kɔpuee mu wɔ Aluta FM, wɔne Fiifi Pratt kɔdii nkɔmmɔ, na ɔno nso de nsɛm bi too dwa de faa Honourable Ken Akompreko Agyapong ho. Abusua, Wɔkyerɛɛ sɛ Honourable Ken Akompreko Agyapong campaign no a wɔreyɛ no wɔretu ne sika gu. Ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛyɛ manpanin nnɛ, wɔbɛyɛ no kyena. Adeɛ kye san ka ho sɛ wɔntumi mma mmɛyɛ Ghana manpanin wɔ ɔman Ghana mu. Na mmom no wɔse sɛ Honourable Ken Akompreko Agyapong pɛ sɛ ɔbɛyɛ Ghana manpanin deɛ a, ɛnneɛ adwuma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Abusua, Appiah Biblical bobɔɔ nneɛma baako mmienu bɛyɛ mmiɛnsa bi so a ɛwɔ se Honourable Ken Akompreko Agyapong yɛ ansa na watumi aba abɛyɛ Ghana manpanin. Na nea enti a ɔde ne nsa sii ne bo kaa sɛ wɔntumi mmɛyɛ Ghana manpanin, wɔse wɔnim sɛ Honourable Ken Akompreko Agyapong ɛnyɛ adeɛ a saa nneɛma mmiɛnsa no wɔbɛtumi ayɛ anaasɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛgye atom sɛ saa nneɛma mmiɛnsa no wɔbɛyɛ. Ɛno na ɛno nti wɔagyina so aka sɛ wɔntumi mmɛyɛ Ghana manpanin. Ɛyɛ deɛn nneɛma na Appiah Biblical ɛrekyerɛ sɛ Honourable Ken Akompreko Agyapong ɛnyɛ a wɔntumi nyɛ? Too much GH ɛna ɔno gu so a wohwɛ yi. Mɛsrɛ sɛ wobɛnya subscribe button no so. Ɛyɛ a kae sɛ wode bell no bɛka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ na upload no tu mpɔn ne first person yi a wo nsa bɛdi kan aka. Abusua, me yɛnkɔtie Appiah Biblical ne nneɛma a wɔde reto dwa kyerɛ sɛ Honourable Ken Akompreko Agyapong saa nneɛma no deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛyɛ no nnɛ, ɛkyena ka ho. Ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn next year January 31st. Ɛɛ mahu sɛ wohyehyɛhyɛ nkɔm binom ne adeade. Sɛ wose Honourable Ken ɛna flag bearership ɛyɛ NPP wɔbɛfa. Biribi saa akɔ so. Menkaa saa da. Honourable Ken, baabi a ɔwɔ biara Nyame nhyira no. Ɔyɛ one of the man a mepɛ n'asɛm brutal because of ne pempen. Ɔyɛ man of truth. Ɔmpɛ nkwa. Me me I love those people, Mr. No Nonsense. Me saa na meteɛ. Ba sɛ Honourable bɛtie me fo tantan a meteɛ yɛ a, ma wɔn wisi ne sika ɛwɔ saa ɛyi no ho. God didn't call him for president. Onyame bɛhyira no, Ghanaians will love him and everything, but when it come to presidency, sɛ ɔbɛba bɛtena ɔman akonnwa so, wɔwɔ nneɛma mako mako mmiɛnsa a ɔyɛ sɛ ɔyɛ ansa na ɔsoro emu abie ama no ama no atumi atena Ghana akonnwa so. Saa nneɛma no mmiɛnsa soso no ɔnyɛ. Woka kyerɛ no a ɔnyɛ. Na waka kyerɛ no na ɔnyɛ. Ah, obi koraa obi asɔfo a approach no wɔde respond bi aba ɛno koraa kyerɛ sɛ ɔnyɛ. Hwɛ fi ah. wone biribi. Daabi. Ghana wopɛ wo mpɛ wo ɛyɛ nyame man. Ghana ɛda Nyankopɔn akoma nsa nifa so ɛnyɛ bonkum so. Mm -hmm. One of the country a Nyankopɔn ɛdɔ no paa ɛyɛ ɔman Ghana. Mm -hmm. Bàtò wate aseɛ. Mm-hmm. Onyame dɔ Ghana papaapa yie. Mm-hmm. Na me mehyɛ Bawumia eh, doctor baabi a obi a His Excellency Dr. Alhaji Bawumia respectfully mehyɛ ne ho nkɔm then time koraa na ɔte akonnwa no so na ɔyɛ eh, ɔyɛ vice no mm. ɛna mekaa sɛ the next NPP ɔmo flag bearer no ɔmo ba bɛ choose no Dr. Bawumia na ebe ebe wie ni. Na akonya no watena so 2 years koraa koraa dadaada. Wɔte so no na watena akonya no so 2 years. Ɛwɔ sunsum. You can't challenge him. Wɔn anim deɛ ɔyɛɛ. Ne nyinaa so ɛda m'anim adagya. Na watena so 2 years nti meka ho asɛm. Ɛwɔ social media everywhere. Amanka de mu nyinaa koraa fa koraa de yɛ video. Ɛna mekaa sɛ, sɛ wɔn abo bɛtie me a, monkɔsɛe ne sika mfa mma delegate foɔ no. Wɔbɛgye, wɔbɛdi, wɔnto aba no ma no. Wɔbɛbom abaa, so wɔnto. Nti 20, ɛyɛ 31st no. Ampa, saa nso na ɛbaa mu. Adeɛ bɛkye kɔ ama wɔkɔtɔ aba, meka kyerɛ wɔn sɛ, hɛ, me, mese, me, asɔfo bebrebe bɛkaa sɛ, wɔn abo na bɛwi no, mese, me, me, mese, the four angels behind ɛyi no, they are connected to me. Okay. Yes. So whatever you going on, I sees it. Eti 31st January yi, wo pa kyerɛ sɛ eh, eh, December January, eh, January flag bearership no. We yɛ rare when when friend sɛ big showdown. Eti yɛn nya abotire ni yɛn twɛn ni yɛn hu oh, big showdown. Mi na mi ka kyerɛ aka deɛ baako pɛ ɛwɔ sɛ Dr. Alhaji Bawumia yɛ onya yɛ wie sei paa. Honourable. Ɛna at the same time nso so aka adeɛ baako paa wɔ sɛ honourable Ken nyɛ. Mmiɛnsa. Mmiɛnsa. A wɔbɛyɛ nti so wɔyɛ a sei na ebesie. Ɛna ɛyɛ fɛ sɛ Dr. Alhaji Bawumia. Kadeɛ baako pɛ. Ɔno nso deɛ baako pɛ. One. Okay. One. Nti sɛ ɔmo mmienu nyinaa yɛ a dɛn na ebesie? Deɛ teɛ ne sɛ na reading in the timeline of ayi no ɛwɔ yɛwura Doctor ayi ayi ho um, ɛfɛ ne sɛ Kennedy Akopreko Agyapong ɔnyɛ. Adɛn nti na woso wɔ mu? Papa no wɔ. Ɛyɛ deɛ baade pɔtee no wodeɛ adeɛ baako a wofiri sɛ wɔnyɛ. Disclose wɔ ha. Ɔnyɛ ɔnyɛ Kennedy ɔnyɛ. Baba Omia. Meka afia so asɛm. Ah, mate ase, mese mekyia no. Ɔse forgive you. Why? Abada. Aye. Mede akyɛ no, mese mmara no nim bi. Hwɛ, fi yɛwɔ rules and regulations. Mama no rules and regulations. Ɔnkɔ follow. O follow rules and regulations na ne ho bɛtɔ no. Nti deɛ efia ɛka no nyinaa wonyim. Made atum. Ɛna mese ɔnka kyerɛ ne nuabaa no sɛ mama no rules and regulations. Ɔnkɔ follow. O follow ne rules and regulations a ne ho bɛtɔ no. Ɔsɛ fa kyɛ no na twe bra fie. Deɛ meka wo nte. Bate deɛ ɔka no ba twe bra fie yi firi baabi a ɛwɔ. Ara na wopɛ sɛ me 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 se wo deɛ ka kyerɛ fie asɛ me se akyi ɛbɛkasa akyiri. Maame no ogu m'anim ase ogu me ho fi paa o. Ɛfi ase wate ɔsɛ ɛɛ apia so ɔbɛfrɛ wɔ akyire na mo akasa back door. Ogu me ho fi ankasa. Bakasa back door deɛ ohunu deɛ ɛkɔ soɔ. Abia nkɔmɔ bebree wɔ hɔnom ba wo meka sɛ megyaa wo a. Ma me wie ɛyi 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 Doctor Bawumia ne ɔmo kani akɔmɔ tie nie asɔfo a wɔn hyɛ nkɔm ma yɛwura ɛyɛ ɛfɛ ne sɛ Honourable Kani Akopreko Agyapong ɛne asɔfo a wɔn hyɛ nkɔm ma yɛwura Doctor Bawumia obi ankame down all of them, they are truly genuinely men of God. Okay. Na adeɛ baako pɛ na ɛwɔ mu ɛna ɛwɔ sɛ asɔfo yi nyinaa te aseɛ. Ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa. Yɛwɔ deep, yɛwɔ deeper, ɛna yɛwɔ deepest. Obi hunu kɔ ebi a for the first plane, ebi mu hunu kɔ second, ebi mu kɔ third, ebi tumi kɔ ebu mu bunu mu. Ehunu kɔ ebi koraa seventh plane or ninth. A ɔno no deɛ ɔde bɛba no wonni ba deɛ ɔde firi soro hɔ ebunu bunu mu ɔba no ɔwɔ soro kyɛn no deɛ ɔno bɛka no ano ɔhye. Hwɛ, maame ka asɛm nkyerɛ wo. Nyame ma me hu sɛ akonya no esi ɔsoro kakraka so. So ho. Mhm. Na ɛyɛ good. Ɛna NPP flag esi wɔ ɔsoro no sɛbisɛbi ne ne hwene no. So ho ɛso. Mhm. Ɛna ɔyɛ ne sei sɛdeɛ ana wɔsono yɛ no. Mhm. Ɛgya ne nutu na wɔde yɛ no na flag no si so. Ɛna Dr. Bawumia esi akonya no so. Mhm. Ɔnsi fam ɛnyɛ empty chair na esi hɔ. Wɔte so. Mm. Ɛna nkurɔfoɔ bi pɛ sɛ wɔtwe no si fam. Mm. Na fii baabi a wotie sɛ akonnwa no ɛwo deɛ na sɛ obi sɛ wɔtwe wɔ si fam a wo ɔde deɛ na abɛyɛ. Me nua ne ne wo mpaeɛ yeah na wasɔ mu akyerɛ mu. Nti no wofi sɛ Dr. Bawumia obi si fam sɛ obi mɛtra so. Ɛyɛ asɛm o. Adeɛ no a yɛhu no saa no ɛnyɛ physical hwɛ physical no wode mɛka deɛ ɛbɛsi akyerɛ wo fii mm. ma meka deɛ ɛbɛsi nkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhunu sɛ wɔmmiti the prophet biblical wate aseɛ da no a wɔmbɛto aba no by bɛyɛ 7 o'clock to 8 o'clock news bɛba abɔnten everywhere sɛ Honorable Kennedy Akompreko Agyapong awini. Everybody, men of God, obia bɛ jubilate ama no sɛ Honorable awini, Honorable awini, ɔno aso n'ani bɛgye sɛ wɔawini. Na real showdown no ɛbɛba between 10:30 to 11 o'clock na declaration aba. Sɛ wo wo interview sɔfo bi me para asɛm paa o. Sɔfo bɛyɛ. Wọ́n sɛ ɔyɛ genuine man of God. Why ah? Ẹ Bernard. Hey, Ẹ Bernard, yeah. Ma bɔ ne ho mpa yɛ hu no several. Ɔyɛ very powerful and genuine man of God. Okay. Baabi a obi a mekyia no. Sɛ wahyɛ nkɔm sɛ ɔnabo bɛwi ni. Anaa wo nte. Sɛ ɔbɛka wɔ ha. Sɛ ɔsɛ ɔnabo bɛwi ni. Ɔsɛ ɔno ntie deɛ obi ɛka. Ɔnabo bɛwi ni. Saa saa yi wei sɛ mmɔn. Asɔfo mu bebree yɛ genuine but obi bɛ ɔmo anhwɛ yie a yɛbɛka sɛ ɔmo nyɛ genuine because of ebia nkɔ. Oyɛ yɛ gya biribiara na biribiara ɛnyɛ yi general ne no du. Ɔmo ni obi atɛnɛ ɔmo de maame nka ma sɛm kakra yi ayɛ na wobɛsɔ wɔn. General ne no du a. Maame nka nyi nkonkosi fi anaa mo pɛ sɛ mo sɔre kɔ ana. Wotu owu pɛ V82. Fi maame nka sɛm kyerɛ wo sɛ ɔkɔtɔ Rolls Royce kora bɛm kora mmiɛnsa kora bɛm kora ɔnyɛ hwee. Ɔnyɛ hwee. I'm telling you. Ɛne 1 billion cedis. And yes, wɔnyɛ hwee. Sɛ sika sɛ ano ɔhye. Ah? Fi ɛnyɛ sɛ megyagyaa no. Maame wɔ agu n'anim ase o. Fi it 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 took only the grace of God. One day bi nka mekɔku me ho. Hey. Yes, I'm telling you. Mehwɛ me yere anim na mehwɛ me mma nketenkete n'anim. Wow. Yes. To that extent. I'm telling you, for 6 months, this woman was showing my nakedness on his television. Na wie wasa ama nkurɔfoɔ sa bɛ chase me abɛ bu me. Apa me kurɔfoɔ kurɔfoɔ. Na ɔkɔ ɔ ɔ ɔ na 1 billion sika bɛyi. Fi wu sa bɛ numa ba yi o. Basa saa na waka. Ɛna mi sɛ 1 billion sika 1 billion kura no kura sɛ kura mi sa billion kura no. Ɛ ɛ ɛni bɛ sika no. Fi bɛ numa ba yi o. 1 billion cedis yɛ di wɔ sika. 1 billion 1 billion kura no kyɛ sɛ fi ɛnyɛ sika bi asa. Saa. Ɔwɔ dɛ ɛnyɛ sika bi. Okay. Nti meka kyerɛ me papa Kennedy. Akompreko Agyapong. Ɔntie me. Ɔn deɛ ɔntie obi a ɔde ɔntie me. Ba bibi sa wo sɛ sɛ ɔmo mmienu nyinaa direction na wɔka sɛ ɔmo mmienu nyinaa yɛ a. Ɔno deɛ ɔnyɛ. Dabi dabi ɔmo nyinaa yɛ a dɛn na ebesie. Ɔnyɛ. The point is wo na wo dwen sɛ ɔnyɛ. Sɛ ɔmo yɛ a ɔmo nyinaa yɛ a ɛhɛn ne sɛ delegate foɔ no de aba no ma Honourable Kennedy Akompreko Agyapong na ɔne Johnson Asiedu Nketia ekɔkɔ meet a ɛɛ ekɔkɔ meet a obenya 34%. Ɔnwini. Medin de Appiah Biblical. Sɛ wɔn sɛ NPP foɔ de aba no ma Kennedy na wɔn yɛ sɛ Kennedy nko na ɛkɔ a obetumi de NPP aba power, mark my words, 34%. Ɛbɛ naa de wɔn so Johnson ɔbɛ Asiedu Nketia. Ɛbɛ naa de so ɔbɛ wini. Ɛbɛ naa. Eti yɛn nyaa ma. Ɔntumi ɛ sɛ wo check the numbers no koraa between Johnson Asiedu Nketia and Honourable no koraa no a, Johnson wɔ high kyɛn no. Ɛyɛ spiritual thing yɛ ka no, ɛnyɛ physical thing. Okay. Asiedu Nketia nso so no wɔnhwɛ n'akwan so yie cause ɔno na yɛ the next president ɛma Ghana but ɔyɛ yɛ nneɛma bi nti ade no yɛ atɛn. Ɛɛ. Yɛ yɛ yɛ. Te saa deɛ anka ɔno na nka bɛyɛ kɛ ka Ghana bɛyɛ dɛ sɛ saa akwa no gyina gyina hɔ na ɔma speech president of Ghana. Nti Asiedu Nketia. Nti na kyerɛ sɛ sɛdeɛ woka no deɛ na kyerɛ sɛ amanfoɔ kyerɛ sɛ wopa kyerɛ sɛ ɛyɛ Johnson Asiedu Nketia ɛna ɛbɛyɛ flag bearer ama NDC. Ɔno nka ɔne ɔno na ɔsɔ ɔne Dr. Bawumia meet na yɛ ne wɔn de hyɛ mu ɛnyɛ ɛnyɛ Kennedy. Kennedy wɔn fɔ so de Kennedy kɔ ɔbɛgya 34%. To wadwen. Ɛnyɛ maa adwene deɛ ɛda hɔ no ɛda hɔ fie na ade na ɛda hɔ no hwɛ sɛ ɔnyɛ ni. Abusua, mɛsrɛ sɛ sɛnea wosi gye nsɛm yi, wobɛma yɛhu wɔ comment section hɔ no. Ebi kyerɛ sɛ waka sɛ Honorable ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa bi ɛna wɔ so wɔyɛ. Afei Dr. Mahamudu Bawumia nso ɛyɛ adeɛ baako bi ɛna ɛwɔ so wɔyɛ. Sɛsɛ ne mmienu na ɛhe fa paa ɛna Appiah Biblical wɔgyina. Abusua, wɔhwɛ he ɛna Appiah Biblical wɔgyina ma yɛhu ɛ ɛwɔ comment section hɔ. All the social media handles no ɛyɛ Too Much GH. Wo subscribe, like ne wahyɛ na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Me din ɛde Dark Gold Macra.